Boateng, say Nyame having you. A woman has some power bantam as a fool. And then I was a woman, no wish you know, only a wolf song, a bit of pie, proper. It is almost by her. Almost because so much we go up about Roma ready. A foreign say, as Anna and then a mamma bank. Your son, Mamma, your mamma thousand. So, all about Mamma Besser, every animal said about them one. How much my prayer? No, Mamma on the life. None of them, my papa. So, Aloma, who bet you among you not? And okay, you are one what you're saying, not one year cassette or one something. Oh, Bantama, if you're cramming, you're the only something. Well, we can get a foundation. Yes, and it is a very one by one video and one. Now, I'm a man to say, it's an announcement about it. So, I'm very passionate. I don't want to quote the moment of buy. I'm saying that I was massive. You are in the real of doing. I don't want to look to see at the moment of buy. You are is a person. Yes, I'm a shop. I don't know, Madame Masadia, in your mouth of one almost. Almost say, almost you want to talk for the court and one of one pie. One of one pie, we are. That is only the game that was almost in some movie. Now, share what we are. I don't need to do. I'm saying, that's a song. Otumfour the chain and the nipa. Yes. Now whom you call me good moon over your crutches. What can we say? We say we see free food to me. Best have come to you. Man. There was a sewing another fem yen. There was any kind of name. There was a focus out the tree and then
Hina also hina so wani so fro ko fia so dwem ye ni achi asefo ye ni dudu bia ne ye kan za sedan kan wa pede na ye ho ye bo mpa Yesu so dinu sre se urade ye ho tutu enhye nyina wo nyame bremu ye ye ne me nyina wo kwan so fe fanhye odi ani onya ye busu aka akire hye wo sa ye se mo ni won kwana me e wa ho di mu na hye urade di ani onya Brusa unkrofo peja wakoa ene oboni ene nana okokra no a yesrel fa won satro yesrel fa won satro so won pa se kra no kopim da to bantu ade akire babo ni nyina ne na hia ya ko show ere wase shira show nyam o Yesu di me nyina ka amen Osei Nyame Boateng. Tumi Nara. What in the family? And I'm not a saying, Whoopenti. What to suffer? Yet Tawasi. As I said, near we and only yet. Your bomb fire and then I'm a fire, whatever I do, yes, Christo Dimu. You just me now, some. As I said, when I to me now, young continue, and see your government, your better. As I said now, but then, if you are seeing but saying, but one day, I saw me, and your fair. Pompire, a pure Smiano, or Yamieta, or Ba, and I will go good in you. Amen. Amen. Yes, sorry, we are coupons. Yes, oh no, boss, no, or boss, I say, or body, woman, or no, boy, sits through, or no, boy, him for. So we are coupon and you may walk. Yes, sorry, I take power now. We are here, Abba, I take power now. We are here, Abba, I take power. Let's
de ahyɛ awurade di ɛne mu yɛ ɔman pa bi emu ɛkɔ ɛno ɛna sɛde Nyame Boateng wadi kae ɛwɔ hɔ amen hyɛ nim awurade Yesu di a daakye bi bom ɛni na ɛdidi a ɛni ɛyɛ akɔmpɔn ate so amen no okay yɛma bia akɔ pɛi ɛwɔ yɛ awurade Yesu Kristo bi mu obi biara yɛbɔ obi biara akɔ aba wo nua a wɔte ne nkyɛn na wakyea no na wama no akɔ aba ɛde ama me na ma akɔ aba ama me ɔkyea ne yɛ kyea ne na ma akɔ aba aka queen There is victory for us. There is victory for us. In the name of Christ our Savior. There is victory for. There is victory. There is victory for us. Oh, there is victory for us. Oh, in the name of Christ our Savior. There is victory for forever, forward, ever, backward, never. In the name of Christ our Savior, there is victory. Oh, forward, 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 ever, ever, backward, backward, never. In the name of Christ our Savior, there is victory. More, action. saa ekwewe nyinaa yɛ mmɛmɛ kura yɛ wɔ Assemblies of God asafo nyinaa mu ekwewe nana yɛ nana Boateng na ɔdɛ amen na sɛdeɛ yɛnya keka ne ho asɛm no ɔde ne ho ma awurade yi sɛdeɛ bɛrima no sɛ woni wɔ ha wonim awurade a ɛsɛ ɔfa ahoma awurade onyame ɔnhyira mo Dayaso yɛntie nananom danse bi kakra fa nwura na Boagyaahene nana Osei Nyame Boateng a ɔtɔ so mmienu Otumfour Damehene anaasɛ Boagyaahene ɛka sɛ Damehene a asekyerɛ ne sɛ biebu asantemawura otia ne n'akyi anaasɛ otukwan a ɔno ɛna ɔda ne kɛtɛ so kɔpem sɛ nana bɛsan aba ɛna bio ɛka Boagyaahene ɛno nso koraa asekyerɛ ne sɛ biebu nana yɛ asantemawura ɛde hyɛ prɛko pɛ anaasɛ ne ba ɛno nti ɛna yɛnya ɛdin waboa n'agya Boagyaahene wadaroma wote sɛ ni a na asekyerɛ ɛno nana Boagyaahene ɛyɛ nana Osei Nyame Boateng a ɔtɔ so mmienu ɔno ne ɔhene a ɔtɔ so aduonu mmiɛnsa wɔ Boagyaahene nkonnwasɛm mu nana Israel ɛde kyerɛ yɛwura asanteman dua bosome a ɛtɔ so num ne da a ɛtɔ so aduonu nson ɛwɔ asanteman nyinaa ahemfie ɔyɛ mahyia ɛde kyerɛ yɛwura ɔpemfoɔ Otumfour Osei tutu abɛbio ɔtɔkɔhene a ɔtɔ so mmienu ɔdaroma yɛwura bɛgya neɛ ɔbɛtoo ne mpanimfoɔ kakra ɛsiane sɛ na akonnwa no ada hɔ akyɛ mfie bɛyɛ sɛ du baako nti ɔbɛtoo ɛyɛ ɔno ankasa ne maame ɛyɛ Boagyaahene ma nana ama sɛ wɔanya ako a ɔtɔ so mmienu ɛne n'abusuapanyin afiri fa Boagyaahene ɛne nkonnwasoafoɔ hene ne Baamuhene ɛne Akwamuhene ɛna de otwafoɔ ɛyɛ Tepa Dikuro Tepa Boagyaahene Dikuro ɛsiane sɛ na nana pɛ sɛ n'ahenni adi mu nti na nkonnwa no bebree deda hɔ ɛno nti nana
ɛne ne mpanyinfoɔ gyina ase sɛ wɔbɛpa nkonnwa aka no nyinaa abɔ ma bɛboa na na dwumadie sɛ bɛyɛ a n'ahenni bɛdi mu ɛno nti ɔbaa na kyekyewerɛ ɛno nso ɛda hɔ ɛno nti ɔbɔɔ ne dikuro yɛ wɔgyaa kyekyewerɛ dikuro ma ɔno nso bɛkaa ho ebio ɔbɔɔ ne kyeame panin ɛne ne kyeame ketewa ɔbɔɔ adukrama ɛno nso ɔma nso yɛ wɔgya adukrama ɔbɔɔ ne gyaase hene ɛna ɔbɔɔ n'adɔnten hene ɔbɔɔ ne twafo hene ɛna de twafo ɛyɛ maase kuro dua a yɛwɔ mu nso ɔbɔɔ ne dikuro ɛde pii so sɛ bɛyɛ a n'ahennie ɛbɛdi mu ɛbɛboa ama dwumadie nso ada nso ɛsiane sɛ na napɛ sɛ n'akonnwa da nso nti ne nkonnwa bebree na deda hɔ ɛno nti ɔde ne nifa hene ɛtena apatam na aka berɛ bɛyɛ n'awɔtwe mmienu pɛ ama ne suae ɛna yɛtee sɛ asɛm kɛseesei atɔ wɔ Gyaahene mu wana Roma ɛsiane sɛ nana wɔ akofama ɔpɛpa ahobrɛase a na ɔde di ne hene nti ɔpɛ sɛ n'anim da no so koraa wɔ asanteman mu sɛ bɛyɛ a sɛ ɔduru Otumfour ahemfie ɛyɛ asanteman nyinaa ahemfie hɔ a ɔwɔ sononko bi wɔ hɔ koraa yɛ a asanteman mu deɛ nka boagyaa anaa Otumfour Damehene a na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno nko a na ɛbɛtumi adi saa adwuma no ɛno nti na nana pɛɛ sɛ ɔbɛpa saa mpanimfoɔ nyinaa wana Roma nana bɛdi adeɛ na sɛ bɛburu ɛyɛ maase rodua mu ɔwɔ ahemfie deɛ nanso na nneɛma ntosimi kakra nti nana yɛ adwene sɛ ne nkonnwa a wɔ ha ɛdɔɔso ɛyɛ 9 ɛna dan a ne nananom ɛsiiɛ ɛdi mu nso ɛsua ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ foforɔ a ɛda nso koraa na ɔde nkonnwa nyinaa abɛgu sɛ bɛyɛ a ne nananom nso asom bɛdwe wɔn nyinaa yɛhwɛ efikɛsie yi ɛmono dwan ewura wɔamia no koraa ɛna birikyie ɛkɔɔ yie dan akyi a metia bɛna so sɛ ɛsi no ofikɛsie mu asantema ahemfie yɛbɛtee rɔba n'ano ɛwɔ ha yaa yɛ a yɛ nyinaa yɛne tue Roma ɛyɛ ewura anaa ɔsɛre Nyame Boateng ɔtɔ so mmienu nsa no adwuma ɛberɛ a ɔbɛdii hene ɛno bi ɛna ɛyɛ n'ahemfuro a ɛno nso ɛwɔ asante bɛkɔ a mpɔtam wɔ ɛyɛ Boagyaa desi ase ɛno nso na ne nananom asi ahemfie soronko koraa ɛno nti nana yɛ sɛ ɛho atɔ akyew kakra ɛno nti ɔbɛsiesie ogu so esiesie a ɛna no nso sɛ biribu birikyie kɛseɛ ɛbɔɔ Boagyaahene nyinaa ɛma yɛ nyinaa ne nkonnwa sofoɔ awerɛhɔ ɛka yɛ paa yɛbɔ yɛ ani a na ato nsuo na hwan koraa na yɛkɔ so ɛde akyerɛ no ɛdɛɛ koraa na yɛkɔka sɛbe yɛkamafoɔ a yɛne suo so ayɛden ɛne ne tena ase yɛfotu pa a ɔde ma yɛ na awerɛ kyekyerɛ ne nsɛm a na ɔde ma yɛ no na ɛkɔ yɛn so nti yɛte asɛm yi na yɛabɛkura asɛm kura ka ho ɛsiane sɛ yɛnyɛ nnipa bi a ɔde yɛbɛdi nkɔmmɔ a ɛtete sɛ ɛberɛ yi mu yɛdeɛ wada Roma yɛka sɛ yɛka ne bebree a yɛwura deɛ yɛmmie no ho asɛm ɛnɛ nti wada Roma nana Boagyaahene ne nkonnwa fofoɔ kakra a yɛbɛka ɛde ataafoɔ ne sɛ yɛda no ase sɛ ɔne yɛn ɛsonson a ɛte sei ɛhyɛ Boagyaahene ɛne asanteman nyinaa animuonyam ɛyɛ sɛ bɛgu ɔno ankasa ne papa asanteman ewura Otumfour
you do a review, but the Kohine say, oh man, Nanti, ye just you are a woman, Shia. Pinako, to say, Mama, a good year, Boya, when you're so good, I say, Nana, Yamam, Lembrifa, any Nanti. Nana, ya, better, Boya, who could so in Shayura, as will be a price of the Damudinas. I have 20 million. Now, so more a member by now, a member crony, also supra or more and some 200 Ghana cities. It didn't come one. As a fruit now, 2,200. As a 20 million. A member crew 2 million. Now I have 22 million. Titicano, and this is 2,200. Now, and I'm emphasis of Punya. And the Pajo, Coach Catty, that on the belly. Nation Nyame and Nyame. So, let's have all side and maybe about all side with table. I have a and better was. I'm so for penny bomb pie. Oh, Nyame, yeah, why, also, why do oh, Asida, oh, yeah, Becca,
Sorry.
die mu a bigiri sɛ deɛ bɛka ne yɛkan sɛ obi gyina hɔ a na adaworoma sabere nananom atu akyea me ne nananom sɛ ɔmoma ɔba pɛnɛfoɔ ne abusua apaba maase montwɛn kakra bi nananom adi amanneɛ bi a ɛhia montwɛn kakra maase mommra na gate na no da hɔ ɔmo wie a mode mommra so besi eura bia me jira me na chia me be dia mane abo aye ye bia ne wa beto eura bia he se be ro eura so bati se na chia ne be ye be mo bia na amasa ande aye ko from ade che se ye eura se be ra to eura so se be we dia ande bra se be na chia me ande na ye ma chia na che me kana de ye ba na ba tell you ya ba ya eura ana acha pata no pata ogape abimu no fast bide ya ba bra ya ba no bomusia ya ba ja da na asori he ana acha pata ana osia no ya de ana bio ana bra Charles omunyina wo UK omu no nua ba no e ma nom na e kasa no medum aha omu se omu no mo hye abusua any abrabon said ye and yet ne beka bantima B40 omo de mo ye nnua ene mo eye bibia sebusua enne omo ante ne yie omo amma ne yie nenso omo beduru ha no mo a odi agya kwa wonya ne kwanti omo nso a ewo mu opipinum 500 chopable Ghana cedis 5 million na eku woni onua na hima enye busua nyina esimuso ene oba kreni onudu a emfamwa na emfatisa ekonya beji enti dada sedada ti ye nana ya bio bratawia na bra Charles ewo yuka mu no munua manom sade omo ekasa che mu ni eda mo ase ye guso na akobra so aduo me otoso mienu adaroma adukrama so omo mre oda sanse omo mre wo no aya watankonya chief and elders of adukrama omo so say your mind ye nyina sabi odehia nko a akwadwane omo so de opepe nwotwe 800 chopable Ghana cedis na usu adio me otoso mienu adaroma watra nkonwa yi ese omo de epi so sanso ana mosia so hene so se wose no se elewura ekokra mosia so hene so se opepe miensa na kwabra usu adio me otoso mienu adaroma on the ta etu oma sana Kobi and Godwin omo so say 200 Ghana cedis and usu adio me ensi oso edin de o wa ne ebo sana na kwasi duku ono so say opepe mienu 2 million ono so e de tato adukwama fo ba ya kikane nyina aboma opepe aduasandum 35 million nana kobele wusu adiomi adaroma omanfo omahyew ni monyam papa biba na yem adaroma memamba ya enche bia nana reko penny reko edi wanimo no chame reko edi animo no mema mano no omo ena ato santina omo echia nana no edemase mo makwaba mame Agnes ba ohine yire ya ikunu waya na amawo one oba samolapia enche bia ena eye CAC one wonuanom
Aye, Samarapia, Unia Munina, Muntisa, and Sabuibi. Madame Roma. Aye, CAC. Asoria, I will ban to my soul by Obakunani, One Omei, or Pipitu 1,000 choppable Ghana cities. Omisi Suso, Obakunafu, One Oma, and Nebustrain, and Unudua, Yemfa, Ezisa, Yakuna. Ebagenti, and the Moise, and Mamma said Christ, I should be and come up where I am Baba. Now, on yet, the Damehene, DOTE. Tea or no, any Boateng, and I had to train you Huna, near Madidana Quemina, Yura, and I remember, and I own Zabri, and I Boateng, the highest power delegation of Boateng Traditional Council, led by DCOP. Otumfour Boateng, Deputy Commissioner of Police, active. Ono angasa so anybody Damehene. Wodi oni na trankunya. Animu esere amania na wa mayora akwa epia. Nana Kofusu, Tapaboja, Diplo, Adaroma, Minimum Adikamba. Aye, Oma Eba is CA. Omo say, Opipim Yenunefa, 2.5. Esuso, Unujua, Yemfaka, and Patamufo. Momu say, ensuring, Nana no. Amamani amani kwanso yede ekyerɛw ɛsewa epia Anoma etebia na Christian Queen Mothers Association Simanofuma madaboma mofancheme yo aye babu siapani na na Africa kwaja bema yansani twetwa mpadi asam papa bitwa Nana wadaboma nana moni jamfia na mijira jomi. Nana wadaboma simanofuma fachemi ya musafachemi ya song. Nana numatra kuyana nana mahimafo. Semu nyina ni die kasa. Nana simanofuma manofuma monfanchemi. Nana madaboma yejira ha. Ni yejira hama. Ayena aboagyaahene wadawei. Yejira hama yene ma. Ne mama ene ne ma emema. Enkanyina ke wabom sede papa ti asia no ochira ye no yasanyina ne se ne wo wati modefo opusuduma dum tutu ene wa ma ye papa wasale kataprako sabe na aboagyaahene ko ne senti ama ni kuma ba enkransi bridgeable amene wo mabonyenyi asekasi asida so no akabutu ne senti ama ne wo munom dade abuom Oduponka siya tutu the center mana swafo nwa ye wana kwesi ene ye papa ye kwa ene amamra ni amani ye kwa so ye kwa ye ntema entuma no adasu mienu aye miensemu a ene daso esasa na aboagyaahene wa ye hempo no wote dwetagya so edie ye kwa ye ntuma adasu mienu eye kufuo ade tuntum ene sikadia enso mienu ka ho
Yewie ye no ye kra ya hema mpabu ya chacha so mienu. Yewie ye snap srada eda so. Enu tamo no ye kra ya debo duku. Eni bre somoja. Enenu kranye emese ye ni abre. Ye ni ata kwakwa esanse ene ye papa oko ene krechi. The same press eni bre soja fufuo edi kra ye papa nsam. Enu tamo no ye petia. Shanti ade anu kali donchon. Dia nkra no edi ja mo papa no no. Omubia ye no ye kra ye hwen ya de to ye papa ena eso na aboagyaahene beme sadia wo man ye kasa kire wunie ye se na pa se wadi ka adwam otwe gya bra kokom asundwam enu twam no eye ne nsonom mane mema se no musi kasa kire wunie eye emma piesie oba pa adwa sewa gaben sewa ampa fo brakatu sadia wo kunu eye ekwo simpia sare de shekonkro Simpia Salana Kojana, what dear Gento, Totopura, Damehene mo, Sunny Wakaba, one PSA, Sanya Aquaba, or freeze to pay Uswansa, what is a Pracopa, what dance as well. Kofi can come, why are so Pracopa, Sadia also Wakasanye, and I Obapa Hega Boateng, and so Okunu, why are Senia Dotia don't tenana. Asania bani nchini fantina kumaso tabu do mpasi kwa biye kumasia mekom akosa ya dam de shekonfra akosa brempa de shekonfra no achenkwa ba no bremo sadia hega Boateng wakunu adu William adansi do mpasi de shia sadia ono so ekasa atre na se prekope eno no eye beba Frank amponsa wako ye ne yure enso ne afia frempa ma kotobre wonso afri ofre so chechewre also yasunaba abrewa de kuya na ododo wani amafuna na abrewa wani kabina na wanu afe wanu bankransan wadu kumase sania aye efia frempa ma enso ekasa no na no madaboma akrafo miensa Kofi kankam adu William ana aye efia frempa ma yase anasa yase ekura yentime twasa na aboagyaahene kwa na samawata yasa na ntwaye yasa ni asama melani asama ne the senti akrafo so baya omukra mu nsam banwira sadiaso na banwira hemate ha akrafo di dwato akoma no na banwanyuma so ma wo mu eye banwira sadiaso edaso mienu ewie yase ne chacha na hene mampabu adaso eye ne shrabo srada enso adaso eye double duku afibi asan ya petia ya shanti ade ano kali 500 Ghana cedis 5 million shanti ade yede shaya sensam so dun kwanta na so a na aboagyaahene beme na Nyame ode sheba wonsenam so dun kwanta na so a gie na feta safie kodure jabra kokom enu twamo no onye nanafo sede nanafo so ya kasanie yesi nanapo de mani abusia hye ye no mu yeyo ye nanati ase ankepe na so ene wo wati mo de fo ma na masa ohuri jempei ohuri tna paso atu aprebutu makrabu aka na aboagyaahene ankrasi antimi twama ye nana enkosa mandaja ene senti ye kra ye ntoma no edin de wo kontam dodo na aboagyaahene onana no se no kontam dodo ntoma no edi eno no ye wi ye snap srada eda so ye double duku ye shanti ade ye patia enso eka ho enu twamo no omorita ye de to ye nana ena esuo no na sadie ena chiame ene eye oyekwa busua penene na sadie eye emma enseno ne nanafo omuba begina ha sadie omusi ekasa no yesom ti ade wo mase ede mase nyama
abesom onsa abesom no ko ka opepe 9 million 9 enso so na peje daka ento na ma yo nyoju a fa extra pay be die nti commander we salute Basa wontie niye ajebi ani ana na hu aya boso twa sama manyene na na da de bonkum si penifo ma na so te bibiti wantumi ama oma aya ne nkoso hene ni na champo na ne baaye ebesi na nai aya ne nkoso hene na na no madaroma aya nkoso hene a obesi na na sama na mu anya nkoso hene bi akekesa aya ba bi ayetie efie ya yetimu yi grindasi ya yewu abosa kese ya yadeda yewa womu yi eya na koso yin nsa no adwuma woye contractor kese a onu an si fie yi eye ha nyina eti nananum ane ejamfo wa nyina obi wo wa na daroma na busu afie bi abubu na yi fie bi asai no problem na sidi kama se ya na wa behu na koso no ayama ne kama eti yebetira ha na sama hene se yanka asama ma hene se amanutu nana boagya ane konyasofo nyina ebese ne se aya nana sama hene kura ne nsam opipidu ensi abusia aya Otumfour na musinia owosi na nem ena na bu abasa sa dia sama ma hene ensi so na etwa buso nyina na ya baya dia na sama ma hene esiero no mo prayer dia ya dia se Nyame buati otosu mienu na wada wo ma mejina ha ma ye ne dabrichi mejira wo hene yire ama popia disi popia ya da wo kuru kwan dane da prako anopai awiai ene wo se okuru kata prako amane de akọ Osei nana akra the sent edi kano opratene ai sani asante amamra ni amani atiano eye danara anato eni ebeba papa nana prabre wontumi ma esum enumo the sent opranetene se nana emfa hwekwemu na onfa enko eno etwemu no wose wokra akofra oye ne tofe eya akofra esanse odihye ba wodawei waya wahene no atidu tweidie ukrana kofna no swachira ne kunu se nukranie ogwoti muadefo wose ene wadi wokunu ko osibri bi akyere no se wadi hyeba wodai woyire aya amapopia se na asunaba na na bro bi asantu mi efa aya etiopa kunkudi nkunim dia ene wono so dia akofna esi wokunu se bia wadawe ni kreni ako ena ko kuko ya to de mu no to ya akobense ko no so ba kona ko dia jeno dan so woti mo defo pradia kwentumeye okuru apa akode jano bana ko frodi sai atreni kuru enu te mo no wo kura aye ne bese
na nano matua besinu idie ne senti wo kura bese wo bone beda ba ko wade bese egum sana nano monye yenwe na yafa antwo yenso ano epo sade obaknafo kasa no owie ye no oboso kura ne nsefo na nano bi atena se akoto bra yedi okunu ye baba akopɛ ne kura bredie ene na nano monye yanye nsefo akatetwa ahina bako na nano monye nianum amfangu yafunu pɛmu na yantwan kopem bra beso na niwra ye bema no so na yede na koma na nanom ewo ensie do na sade aduana de hye konkono twmakro from ne ba wo kasa enie wie ye no wo kwani meduku ne ya ba pudu amiansa wo se esu wono kwa wontumi nsu ohire yere amapopia aduana atwa bra de nyankompa se kire ansasa serekuna na kransa bu akoda na no roe kusena na wotwa asama asantemai jebi kankan funa na asumenya wodron mapade che konkro wose na no monye emeduku yi ya wapudu miansa yanye ni afangro esu ni bimano wono kwa briti ekase ebo ye wono kwa tini su enyeye sradafo ni ejamfu sena na monye na yamfa engro ni su no bi emanu obi obi ye no okunu ekwa akotwa kwan asama adokwemu obehia nsio woni fi ekwa asama kwemu nti wode sheba se wokrani nsio ya wapuduo enai se wokunanye wonkwankwo no ma refisio wa asama adokwemu na nano mamoni jamfia mejina meka se makwa asama ado abanti mechira biribi wo kwa asama ado akakra mu aduru no bebo pipo bi se wuru sani apepo na yaso asuo bi da efe na refisio wo se DOAGYAAHENE Mesha maombo ma refisio da biaja the senti warden kansuo no diaba di okunfo nya fefa wo fefefe okrunye no dru kwanta na so a wo amfan twa safie wo wie ye no okwane dakodo eno so ya wapudo nai wo se ade adi nsu ade saye nyeye enti na DOAGYAAHENE wo kra no se nsu wo yire se wode ma wo nyina kosa kwenti fia eye dakodo ya wapudo nai agie eye kan mo tunie ai fruta de no panase ni champagne ni okrunye no afantia na kwantio so enkwampotre jabra kokum asumpiemu owie ya no afen wo se wokunu katapra ko oba pa wo hina yire amapopia edusi popia konfanko eduana de se konkro wo se media me ba wade no drenu mla me se me kata wo piem na nka me ni me kuranda so na so ene wo wati modifo nti wa mana amasa ene wo be prene se ene wo se ne kata ewo duduo mu esansa wadan kosuafa ewo duduo mu ne senti na ne woti duduo mu aduduo pu abetwani na DOAGYAAHENE wo yire se wo kura wo kano kata pa wo samu adaso ma wodi akro no wo se wo hwa na na fonya femfa bonten na hwede a wode da mpa so a kire sampa wo yo hina mpa wo hina yire se wo kura ne tete aya kata wo kura kasa wo kura bomo wo kura bedsheet wo kura sumiya wo kura best spread comforter ekatapa wokunu wase amano daso amano de akro no na sade wo hina yire amapokua dusi pokua wo kasa enso no ye twitwa so ntira wo wie ye no wo se mesanso megina ho ese mi kuru kata de ne to so wie ye e mi piano entoma mediam ni katanta e kosi na abonwa hima asono banya akofro mpoma akotobre katra na abonwa se mikunu ekwana mrika so na nabonwa hima so nya dadi tie no se dabi na DOAGYAAHENE die wo yo de shepaw wo ti ditega so enti enkotonto mebiala enkoto bi wolo hana na abonwa hima bora ni piemu na nana mo hwentoma wode ma no entoma etiapo die wa chance mu die da tre so ne nyina da wasi wadi jawo kunu kwai obekre ne se enenka wonya de wokro na nka wakwa akosi bodu ase wonse na wonto sanse ba wo wa makranka okra fose ya kosa ne wona ya na mapem dan so ene wotre mo de fu otoku wani mu woda sa chi obutu akodo ya kompa se tre kokosa ti ampoma wodi amansa na mu obi ne die watu okra da bantu ni ada banta mane be ma tutu akoto tuntuma ebo nwe se bia so wodi gu okunu so se wonye na wonfa nko na nanu kente we nyina da wasi wokunu anye na wonfa nko owi aye no wokura ne chacha ahene mampabua waye tuntum ne kokko enya ko didie ni nyina aka ho ne dabo duku eno so ka ho ne patia ni shenti ade ano karisika futuro eno odi aba ano se na na momfa ehye wokunu nsam DOAGYAAHENE kwa na so koto na nanu madi kanfo a wanya amane ebosu bi ebo ade akire na nanom owi aye no
wɔyɛ aduane ba ne sɛnti wɔkura ɛyɛ ne candle ɛne matches ɛyɛ amanneɛ kwan so wɔde tɛne aba nanso ɛnan die ɛyɛ candle ɛne matches no wɔde ayɛ basket ɛne wɔde candle ɛne matches de agu mu wɔse wɔkuro ne kura wɔkorɔ no sɛ ɛtɛne di n'anim di a ɛne ɛyɛ nso matches candle nso so ani akyire na ɛhɛn ɛna kwa mu na bɛrima ba wakɔ akɔtwerɛ gya abra kukum asomdue mu ɛsiane sɛ wɔyɛ aduanani no wɔdi kan de gya ba ayɛ deɛ nananom aduanafoɔ aberewa musu nananom a modi kan de gya ba ayɛ wɔse adeɛ sa na de nsua so akyɛ wɔkuro nkwanante so mu nananom kasa mu a mekasa ɛyɛ gya ɛnana mu ɛkyerɛ sɛ electricity company belong to aduana crown enti wɔde hyɛ ba ɛnhyerɛ wɔkunu ɛnni n'anim ɔnkɔ nkɔtwerɛ gya abra kukum asomdue mu wɔwie yɛ no wɔse bɛrima yɛ bɛrima wɔyɛ wɔhenepɔn yi deɛ nana ɛkɔ yi wɔnkɔka sɛ wɔduru paradise kuro no mu a wɔkɔ akɔgyina tenten da daabi ɛno nti wɔkura na ne kunu ɛyɛ n'akɔnya sipim papa bi wɔkura n'atɛ na ɛda soɔ wɔde hyɛ ba ntena so wɔduru atɔlɛde so kuro no mu a wɔntena ase na nananom ayɛkoɔ adua mpɔfoɔ ntwenanom adi ka akorɔ no yɛne ne ani amanneɛ na sɛdeɛ wɔhene yere ama pɔkua atwoma kuroforo de hyɛ kronkron sɛdeɛ wɔakasa neɛ wɔwieyɛ no wɔkunu ɛyɛ de wɔde bɛhyehyɛ ne ho ɛsiane sɛ wɔyɛ de hyie yi na wɔyɛ wɔhenepɔn nti no nananom ɔhwɛ wɔhene n'abɔtire nie ahanembea mu nie kansa ka ho atwaban ka ho ɛne ne nkapo nsasoɔ ɛno nso so ɛka ho nana ɛyɛkɔ dwom a wɔkura debo duku tuntum ne debo duku ɛyɛ dozen ɛne wɔhyehyɛ aka ho no wɔkunu tena ase a yɛnkura ne nsam na nana no ɛmama nakɔ aba na yɛmfa ani amanneɛ owieyɛ no wɔkura ne nhyira wɔde gya wɔkunu kwan ma no di akorɔ akɔsikɔkɔ hwententen ani asokuro ma wɔma wo nhwɛ kyerɛ sɛ wɔdɔ wɔkunu no wɔpɛ wɔkunu nti nananom ɔhyɛ wɔse me nsoroma kɛseɛ bi atu ahwe fam ɛnɛ nsoroma na ahyerɛn ama pɔkua wadeɛ mu no ɛma ɛnɛ nsoroma no atu ahwe fam ne sɛnti no wɔyɛ ho frɛhwɛn a wɔde wɔkunu fɔni afemfa ho fɛfɛɛfɛ sɛ nananom ɔnyɛ na momfa nsi wɔkunu ɛna so na bɛrima ba no wɔbɛhu ne hyerɛn ampa wɔkasa ama na nkama yɛ nsoroma adi ama wo nanso deɛ onyankopɔn pɛ ɛna ɔyɛ owieyɛ no wɔkura ɛyɛ esie ne kagya ani aseda ɛsiane sɛ wɔse awade a wɔba aseɛ wɔhwɛ ɛhwɛ papa a ɛyɛ n'aboagyahene na wɔsae Nyame Boateng ɔtɔ so mmienu ɛhwɛ papa a wɔde ahwɛ aba pɔkua ne ne mma wɔse anka n'aboagyahene bɛkɔ aba na nka wɔne nkora no anya biribi adi nanso owuo tirimɔdenfoɔ ama no ama saa sie ne kagya ne aseda na nanom akamfo amanneɛ mu no ɛyɛ wɔseɛ ne kogya sɛ nka wɔse wɔ bi na wɔkɔ akɔgya woɔ ɛna wo ne nni aseda ɛnɛ yɛada na ayɛ sie ne kagya ɛyɛ nokorɛ sɛ esie damfo na ani kagya yɛ dua bi a na nka wɔtetare fam ɛyɛ ewie ba a wɔn hunu kagya kɔɔ na damfo sie kaka kyerɛ ne sɛ esie ma me kwan na me mesi wo so na sɛ ewie ba a meso so mahunu adua esie ma kagya pan okosi ne so no ohunu adua kagya ka kyerɛ sie sɛ esie me da wase sɛ ɔma me kwan me besi wo so no me nso bɛhunu adua kagya sie se kagya me so na me da wase sɛ wo so bɛsi me so wo so ma me nwuno bi pɛ wie bi pɛ ɛyɛ nwuno esie kagya eni aseda ɛnɛ me ni me kunu na aboagyahene wɔyere se ɛnɛ wani woni aseda da biara da wɔde kan aduom kɔda adabra kukum asomdue mu wɔwie ya no wɔkura ne snap ɛno nso so pɛntu mmienu egu so sɛ na akɔkora bi asase kɔtɔkɔhene na wo kura yi wobɛkɔ akɔsi biribi akyerɛ wo wura sɛsɛ wote wo wura nan mu ɔnso ne obrɛ buo nyina yɛ wo wura deɛ saa berɛ yi ne sɛ nti wokɔ na akɔsi biribi de akyerɛ no a ɛne ɛyɛ snap pɛntu mmienu ɛyɛ a ɔhene yere aba pɔkua se na nafa gu nkonnwa ase na berɛ so na wokora wode akɔ akɔsi biribi ɛde akyerɛ wo wura na sɛdeɛ ɔhene yere adua no ade hyeɛ ba wɔkasa anie wɔwie ya no wɔsɛ me so mesan so megyina hɔ ɛsiane sɛ na kɔɔ yɛi amammerɛ ne amanneɛ ɛyɛ da yɛn a yɛbɛporo nkonnwa ne sɛ nti wɔde hyeɛ ba wɔse wɔkura ne dwam papa a wɔkyi adua ɛno nso ɛka nneɛma no ho na nanom mɔta biraburu sɛ bia piako wohwɛ ne bɔ no toɔ hyee dɔntɔn ɛkyɛ mmɔburo dɔntwaa ɔba bɛrima odwa no berɛ dwom na nananom to santen mɛdi odwa no hwɛ ho adanhyeɛ wɔyɛ odwa yɛ nkasa wɔyɛ bɛrima nkasa wɔyɛ dwan aboa yɛ aboa
aboa ye twan di chenchen fu ne bode do ebe kwan kasa nana wadawroma eno ne nyame ya aduma ubekuna de prunkonya ho eya na yira mapopia se ya fama na kwa wanyama ne bosubi ade abo ura wowie ya no wosanso gira wachete na doswa di kete edi akire enwa ne twade na keteka ho enenso ne kete di akire na doswa enso ka ho wosi etu ekura baba wei ai wosi na nana monye na pedi kan se mo ma wo boni benya kwanji fi abewure na mo de abida otu e monye na mo fenkura na se mu bibia mbo ne tuo na kwan ena okunu anim won kotwe jabra nkoko asum etuemu na etuo no nso so na wadawoma samo otua eji gugum egugum egugum epe pe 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 ya tono hey hey polisiaba ai etua ya to dia di na nani ma ne dia kro no nana chiame wadawoma ceremony jamfia me free kuma say ahin fi aduana baname na madawoma e ba be gira oba krafo anemu sibiri bi le chirawo se antuni brakro bia sante kotoko sakatimpo bia yakuno so mebe wo wosu adoto nana esie nya bredwan ya pemu ani asa no